Wobɔ sika bi nkotua mu yi. Na nankasa obi gyina platform na ɔnanse. Saa. Wow. Ɛho. Yɛ yɛ nipa bi hɔ a wɔba a wɔba ne dɛm. Obi nso wɔ hɔ a ne so ama ne dɛm nso na maka ne dɛm. Mhm. Mm. Na nti ɔyɛ nhyɛ dɛ obi mo twɛ temple mo wie biara ɔde ɔhwɛ ɔhwɛ wo do. Ɔno ɔyɛ adɔ ɔda hɔ. Mm. Mm. Okay. Enti yɛbɛbisa sɛ mfasoɔ no bi no, yɛnim sɛ ɛdɔɔso deɛ. Yɛ Friday yi ayaresa. Ayaresa no. Friday yi ayaresa. Na ayaresa bɛyɛ no dɛs no ɛyɛ bebree. Ɛne pii yɛn mpo yɛ yɛn ha yɛn ho dɛ dɛm asɔfo wɔyɛ no ho bɛhu bebree dɛ dɛm ade koraa mo mpɛ no yɛ. Ha yɛkɔ Kumasi yɛkɔ ahafo yi obi bɔhwɛ okita poma na ɔde nkakra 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 no ɔba ɔbɛtena hɔ ɔyɛ kra na wasɔ ɔne ho no kɔ. Ne mu no hwee. Ne ho ɔhɔ yɛ ho waa ma no sɛ no ɔnyɛ mo hwee koraa. Maame bi beekum na ɔda hospital n'akoma. Ɔsɛ waka de hɔ bɛyɛ 2 weeks. N'akoma adakyiri nyim koraa. Na ne ho mpanyin ɔbɛhu mu na ɔde mu keka fa ne ba. Oh, time sɛ ɔkwan awa ɔsɛ agya na mo kɔ. Dɛm na adwuma no sɛ. Nti ohia dɛ nyimpa biara ɔba hospital. Saa nyɛ biribiara na wɔde bɛkɔ hospital sɛ meyɛ adeɛ bi. Hospital ni ɔyɛ nyim na wɔnyim. Hospital wɔn nsa sunsun yareba. Nti yɛkɔ hospital nyinaa de ndé hospital nyinaa nyimpa ayɛma. Yɛda doctor fo wɔn yɛ ade mo wotum ana wɔyɛ. Ɛda a bɛma de book bi a mɛyɛ book mɛba ɛdza a doctor fo ankasa na wɔde ma mo. Kɔrɔbu doctor fo wɔde ma. Okay. Doctor yi bi na ɔkɔ report mu dɛ ɛne ne gye nyimpa gu hɔ ma hu aduro mu ɔnom. Na owie mpo ka esi dɛ nti wɔwu. Da a wɔba police car ko na doctor fo kɛkɛ asa wɔyɛ tu. Wɔsusu dɛ dɛ mama wɔte mo nka no bi a wɔ bodyguard dɛ mi bodyguard o. Wɔn a wɔsɛ nkesi a wɔrebra. Sɛ yɛka sɛ Nyame nipa mi bi bi a wɔwɔ biara. Obi a ɔbɔ ne ho ban. Deɛ ni. Mi na mi de mo kaa mi na mi kɔ a. Sɛn sɛ ɔdɔ mi mi mo obi tene mi dɛ ɔyɛ kaa wotuma abere ebi mpɛrɛ kɛ sɛ ɛbo ɛyɛ pɛrɛ obi mpɔ do na ase bi yɛ fi ne yɛ ba wɔyɛ ha dɛm aa anadwe na kɔtɔ a mi ma tae koro ɔsɛ nti ɔwɔ dɛ nyimpa ka ho na wabɔ ne yɛ dɛ obi ka ho dɛ dɛ mi kɛ shape oyi dɛ bi dɛ mi dɛm anyɛ mi ti ɔsɛ ne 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 huri huri mpa ba nti wɔba na hwee ho na mi bisa ho amane a wɔsi kasa ho atene ɛno so asa wɔn mmerɛ kɛyɛ de okay ne yaa no wɔ dan mu wɔn yɛ nkɔ dan mu hɔ ɛmɛ esi dan hɔ a ɛyɛ kɔn yɛ wɔ bi hɔ wɔbɔ ne n'ase wɔn adwuma koraa efiri hɔ kɔkɔ mu ɔde wɔsi nkɔ wɔ dan mu hɔ a obiara no po de da ne nkyɛn wɔn yɛ fi hospital wɔ ba nsaase obi wɔ bi a obi a mba ɔbɛyɛ dɛm no nsa do oye na yɛbaa na wɔbɛsɛm dɛ ah na wɔde na na dɛm nkurɔfo yi obi obi pie ntɛbɛto obi pie epie nkwantempo na okɔ ebu ha dɛm a wɔbɔ ho na ebi dɛm wɔte na wɔbɛtena yɛ hɔ ara na yɛwɔ wɔ pa na ama wɔaduru a wɔnsa apɔ na wɔn mmaa bi na wɔsa apɔ na mekyerɛkyerɛ wɔn petee dɛ yɛn na wɔba a wɔyɛ wɔn aduru a wɔnsa apɔ ɔyɛ sunsum yareba. Na na aka bɛ na yɛgya na ha de sunsun dɛm kete bɛyɛ 90% nyimpa wɔ ɔman mu bɛyɛ 90% na ɔyɛ sunsun mu wɔntumi nyɛ ho hwee ha bɔ wɔ na paa ndo bɛma na aduru ahe ɔbɔ no ɔnkɛsi ho nti yɛkyɛ hu dɛm na wɔde dɛm krataa no wɔde ma the paid healer saa te dɛm paid healer na kɔrɔbɔ puna wɔde ma yɛkɔɔ Fosu kɛyɛ mpaabɔ wɔ hɔ Roman hospital na nyimpa wu wɔ hɔ sen baabiara. Na tum bi besi ɔsɛ ne mu wɔ ha na obesi dɛm dan yi na obiara nhwɛ m'akyiri kwan nti ɔsɛ mu nkasa wɔ ho nyimpa na wɔwu no wɔba bohu wɔn ankasa wɔn nkorɔfo no wodzi akyiri wɔba wobɔkunu to hospital hɔ nti wɔde ne bɛwie sɛ wɔsɛ wobɔkunu dza ha dɔkta bɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ deɛ ɔnkɛsi hɔ ahu nti iyi iyi na ɛsomasoma wɔ hɔ na ha no wɔnyim obiara ne wote paa mpo a na ɔde wɔn kɛkɛ hospital Fi na apa wo nsa yɛ papa a wɔnyɛ yɛ ɔyɛ sunsun yɛ ba a ɛkɔtɔ pɛrɛ mpo yɛ ne ho atɔ. Ho atɔ. Yɛ bi akɔtɔ aduro no mu yɛ ho antɔ ɛkɔ hospital wɔ mo aduro wɔ mo wɔ kwan na ho atɔ. Honam yareba ni yɛ sunsun yareba doctor yɛ sunsun yareba. Oh, na so doctor pa sunsun wɔre ho ɔbɔ mi nkyɛn pii. Ne ntina ɔwɔ paa ne ma sunsun ɔngya wɔre. Doctor. Eh, sunsun wɔre no. Taase. Ɔsɔfo nsa ne ho yareɛ no bi. Nyɛ sɔfo nsa ho yareɛ bi. Ɔyɛ ɔyɛ sunsum asɛm. Ɔno ne ntumi yɛ ho hwee. Sɛ ho. Nti sɛ wɔ honam yareba. Ɔno na herbalfo na ɔnye nkorɔfo yi dɔkotafo yɛ hɔn edwuma. Na awerɛhosɛm a ɔwɔ mu dɛ, sunsum yarba yi ɔno na adɔɔ so koraa ntsi na nyimpa ruwu pii wɔ ɔman no mu no. Ntsi ne nyinara eba temple no ho a na w'asɛm etwa. Sɛ Memenda yɛ obi a ɔhwehwɛ ba, ɔyɛ ɔbaa ɔyɛ brɛmba, wɔde yɛ Memenda. Afei Kwasiada, nti asomdwee ntontom so yɛto din a ne nyimpa bɛyɛ tɛn de ho abɔ mu yɛto obi kor. Ɔwɔ a wɔwɔ hɔ no yɛ asɛm adɔpɔ. Nti Kwasiada yɛ abrabɔ yiyɛ, onyimpa dɛ sɛn biara ɔwɔ dɛ eyɛ adwuma a ɔyɛ yie. Ɛnyɛ wɔn nka nkyerɛ obiara ne wɔn bi asa ase do. Ebi eyi na kaa na eyi asɔfo no nkramofo wɔn nsa ase. Na mo sɛ ɛdɛ ɛyɛ da ɛnna obi akyi ni. Nyankopɔn se ɛnna obi akyi ni sɛ wo mo Bible Na hom kura no wɔ mu dɛ ɔhaw biara botum ato, esumadze haw biara botum ato a, iyi onnyi nyamesom yi mu, onnyi ntontom som no mu. Ntontom som dze, eba mu a, ɔno Nyankopɔn n'asɛm dɛ, obi a ɔtontom biara nnyi hɔ a, n'ɔdze no honam bɛka egya. Na egya mpo ara mma nko mu a, na ɔmma ayar. Egya mpo ara mma nko na ayar ba. Ntsi iyi ɔno ɔyɛ ɔyɛ different koraa, ɔsom aber ɔyɛ soronko koraa sen dza ɔwɔ Israel dza ɔwɔ Arabia. Okay. Mm. Eh, yɛhwɛ days no nyinaa nnawɔtwe kwan sɛ Yawa da ɛbɛ yi de kɔsi ne Yawa da soɔ na kyerɛ sɛ dwumadie no yɛawie. Na saa days no obi amma baako, ebia da baako deɛ ɔse o wei deɛ memma, eh, sɛdeɛ mahu sɛ Yawa da yi na Nyame de me bɔne bɛkyɛ me deɛ ɛno pɛ, mewie a mekɔ. Ɛno no, nea aka a wɔhwehwɛ no, Nyame bɛfa so ayɛ no. Na wɔyɛ yim, ade na ɔbaa nkyɛre. Nso gyina gyina sena nkyɛre. Nti wɔn mmɔfra no dɛ ewɔ so wɔn kum dɛ. Nti wɔn ho abɔtam. Ɛbɛ ebe na mɛso na mɛnyɛ wɔn adwene o. Sɛ ba anyɛ yɛ wo da to okura na yɛ na ebe hyɛ na akɔ a mɛnyɛ wɔn adwene. Adwene a mɛnyɛ mɛnyɛ wɔn yɛ ahia dze. Ɔwo nye ndzɛmba esia no nyim nyim dza ɔwo na nyim dza ɔyɛ wɔ mu. Dwowda no yɛ tumidzi. Wukuada no ɛbɛn no yɛ mpontu. Dwowda no yɛ tumidi tumidi. Tumidzi na wɔde sa akan ne yɛyɛ. Daa na mpo dza wɔyɛ no wɔ ha yi. Iyi tumidzi a ne nyi no. Saase. NPP abien wɔn nhyia. Wɔnyɛ campaign ahe. Ɔdze wo tumidzi na ɔbɛ lead. Esusu asɛm. Okay. Nsaase. Nti wɔn wɔ ha deɛ a yɛmfa nkɔdi ako. Tumi na yɛde kɔ. Dɛm na ɔse. Okay. Ɔpɛ ne tumidzi. Nti ohia wɛ tumidzi hia ma nyimpa biara. Ewɔ tumidzi a na asɛ ekɔ asɛm bi ho mpo ɛhɔ a eka eka asɛm a nyimpa bɛyɛ dɛ ɔbɛtsie w'asɛm no na ɔde ayɛ adwuma. Nti me ntum nka nkyerɛ me mempɛ dɛ meyɛ ɔhen mempɛ dɛ meyɛ nti amfa ho daabi biribiara fa nyimpa ho. Afei wɔ mpontu nyimpa dɛ sɛ biara adze bi a bɛyɛ biara no ɔwɔ dɛ otu mpon otu mpon kyerɛ dɛ nna adze no ayɛ kɛse. Dɛ sɛ bank sika mpo na ekegye yɛ na dza ayɛ adwuma biara na next year na sika nyinaa so. Obi wɔ hɔ ɔse mayɛ adwuma aa kyerɛ sɛ business biara mayɛ bi nso sika no ɛnkɔ baabiara. Onnyi mpontu. Onnyi mpontu. Okay. Onnyi mpontu. Nti wɔn a wɔyɛ adwuma a na ahye no nyinaa no. Ah, mɛsɛ ɔyɛ 100% ne yɛ sunsum asɛm a. Sunsum asɛm nyɛ kwa. Nyɛ sɛ ɔno n'anum yɛ ne dɛ. Ebi wɔ koraa na ɔde akɔwe prɛko nam n'agya. Na na wɔn ma de sunsun na wɔpun so da kɔtɔ dɛm ade. Ne so wɔn maame fie ne wɔn kɔ fie na dɛm pun so dɛ kɔkɔtɔ dɛm ade ma akɔ akɔtɔ na so na ayɛ ade nya. Okay, atotɔ atotɔ ho ɛfa hwee ma ɛnyɛ kwa. Ne saa de biribi hɔ na na sɛ ɛkɛ sɛ obi de gyesumi a na ɔyɛ so sɛ mmerɛ dɛm na wɔgu ɔsom yi. Onipa kɔ ti mpanyinfoɔ abere a na sɛ sɔre kɔ. Menhu bi da na wode hwɛ yi ho nti sɔre kɔ. Nhu bi. Obiara asɛm wɔ obiara. Obiara wɔ asɛm wɔ ne ho. Obiara na wɔdze wɔdze ayɛ no. Obi wɔ hɔ mpo a wamena yɛ efi. Ade biara hɔ nkae. Na wɔyɛ n'adwene dɛ dɛm na normal. Yɛ normal bi. Saa na mɛka kyerɛ wo a nyimpa wu no wɔn wɔn nyim no yɛ dɛm na ɔse. Bi bɔ bi a bohu yɛ bɔkɔ fam koraa. Deɛ wawu nso nim kasa biara n'ano akata nti wɔntumi nka n'asɛm. Dɛm na ɔse. Nti Ohia ma ndzɛmba esia. Ohia ma nyimpa dɛ ne nyinara itum ba itum dzi 7 days. Na ma ɔtse koraa nye ɔmbrɛ brada brada na ɔyɛ mpontu. Ɛbrada no yɛ tumidi ɛna brada no yɛ mpuntu. Ɛna okura no yɛ nkunimdzi. Nkunimdzi. Nkunimdzi victory. Ade bɛyɛ nyimpa bɛyɛ biara ewiei. Ɛbɛkɔ yie. Okay. Nti obiara ɛna abɔso Nyankopɔn Awurade ankasa ɔba stamp adwuma a yɛayɛ no. Da da bɛn no no? Tuesday. Tuesday. Deɛ yɛayɛ no nyinaa no, wɔde ne stamp bɛsi so. Na sɛ ne ne wasili ano no. Iyo. Okay. Na ɔwɔ asɔre kɔ. Ɛka ho bi. Ɛnka ho. Ɛsɛdeɛ a yɛyɛ yi, ɛsɛdeɛ a yɛyɛ yi. Nti menanse, obiara ɔkɔ adwuma no biara ɔnsan mmra aka nna bi ɔma yɛnka ho. Ɔno gyina wɔrɔ te hɔ a na ehu. Wɔnyɛ nwie deɛ ɔbɛwie. Ɛɛ na stamp na ɔbɛn bi yɛ awia. Bohu na awia no odum na asɔ. Odum na asɔ. Dama ma ɔhɔ yɛn wohu ɔno ɔnyɛ adze ɔyɛ osuma so. Awia yi ɛbɔ yi a. Awia ɔda so yaa ɔno ɔyɛ dɛm sign. Dwumadie no rekɔ so a. Edum na asɔ edum na asɔ. That's at 3 o'clock na dɛm adze no ba. Na ɔbɛ stamp. Wow. Bi wɔ hɔ a ɔyɛ mframa yiyiyiyi te sɛ air condition. Ho a hɔ nyinaa wɔ hu. Ho a hɔ nyinaa wɔ hu. Afe biara na dɛ ɔba. Ɛhyɛdi a yɛyɛ no wɔ August a. August. Ɔno ɔsoro dɛm a wɔbaa no. Ɔsoro ahema mu mframa na wɔde ba yi. Na ɔyɛ dɛw papa. Mede wɔra. Na ne ɛsen sɛdeɛ ɔte aburokyire. Dɛm na ɔte. Ɔmu fili saa. Àwọn wɔ hu no ho ɔde ho ho adedafo no ɔno bibi edu hɔ no no mo bi a ho a wɔbɔ akyire wɔ afofofo a wɔabɔ no bi a gye a wɔka kyerɛ wɔn ana. Na awia no dze. Na no saa ɛba wo so a na ɛdeɛ na ɛde abrɛ wo. Mframa na. Ahema mframa na. Ee na wo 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 sɛ ɛyɛ na ahema mframa. Ɔyɛ ayaresa apɔmuden. Sa. Okay. Apɔmuden. Nti bi wɔ hɔ a ɔyɛ mframa. Bi wɔ hɔ a ɔyɛ ewia. Bi koraa wɔ hɔ a bohu no nsu no apete nketenkete. Na drizzle. Na wɔsim. Wɔsim. Obiara yɛ ho mpɔ obiara. Nti obiara na ɔba. Nti ɛyɛ hɔ ne pɛ ɛna ɛto kuro ana kuro mu nyinaa. Ɔyɛ ɛyɛ na yɛyɛ adwuma no nkotsee. Ɛhɔ pɛ. Mose ne yɛ wɔ apam. Na eba apam junction ɔhyew wɔ hɔ no ehu. Ɔhyew a dɛm ber na ɔmmerɛ bue no taa mia. Nti ewia no bɔn ɔhyew wɔ hɔ no. Na eba Onyamati junction wɔ idu yɛ hɔ pɛ na wɔabɔ daka ah na wodu apam junction ɔhyew wɔ hɔ no ha yɛ nwinwin dɛm yi. Ɔyɛ yɛn nkyɛn hɔ no ara. Na borɔfo yɛ sɛ this is the doing of the Lord. Dɛm na ɔte. Nti ɔsan po wie na afei yɛwie ɔde dwumadzi no aba awie. Nti ohia dɛ nyimpa biara ba ndɛ ne nyinaa. Na muhu Ghanafoɔ adze ɔha ho. Hwɛ baka wokɔ abosom kɔ. Onya gyede wɔtena hɔ ara ma bosom ɔdze nsa na ho aba. Na bɛ just 7 days pɛ na wankasa kɔ ehu dza areyɛ a ɔdze daabi. Nti no so metu wɔ fo. Obiara ba ɔmbrɛ na ɔmbɔ mmɔdzen obedzi ndɛ so. Asɛm biara nyi hɔ a mehyɛ dwumadzi ase maka a kyerɛ dɛ ɔno dɛ edze ma nyimpa hu ni. Biribiara dɛ adi. Mpo yɛbɛyɛ hyɛ mpo a meka kyerɛ wɔn dɛ hyɛ mɛhyɛ di ndɛ dɛm na ɔse odu a wawo ho. Nti menka basabasa. Nti ɔyɛ nhyɛ obiara ntutu mmirika na ɔmmra. Na ɛho ɔmmra mmɛgye ne ho. Yɛ ɛdɛ ade bɛ mepɔ wɔn mpo. Wɔn abɛgye wɔn ho. Sɛn dɛ ntontom som yi Savior of the world na yɛka. Ɔwɔ mu dɛ ɔyɛ mi ne ho ne kasa na ade na osi wɔn. Ɛmene sɛ mehyɛ mpata adze mpo. Ne temple no. Okay. Temple na ahoɔden ɔyɛ kasa sin dza ɛmɛ mede me nsa to do. Hwɛ bere a yɛsate Mesi temple no. Sɛ yɛrepɛ biara ba memfa me nsa nto do. Nsa nto do. Daa mɛka m'asɛm wɔ ha. Aber a Nyankopɔn ɔbɔ ne wiase wie, ɔsoma Adam, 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 dɛm anan ba Adam a ɔtɔr tan na ɔno ɔwɔ ase pii. Na ko ɔwɔ Mecca Kaaba no do. Kor. Kor so gyina Jerusalem. Israelfoɔ do. Seven wɔ ha. Eson wɔ ha. Nti yɛyɛ ehyɛdin dɛ a yɛsi temple nankasa. Obiara bɛyɛ a megye mma ho. Mamfa me nsa nto obiara do. Makɔ a no ho atɔ. Ɔkɔfa ho a na wanya n'ayaresa. Ne ade na ma yɛyɛ ne yɛwie. Baabi a mete no, ebɔ hɔ a menye wo kasa wie a na magya ɔkwan makɔ. Ate apo ahen. Yɛwɔ ɛho wɔ hɔ dedaada yɛntum nka ho wɔ mmerɛ mpo. Sana Adam reba. Nti Nyankopɔn ka dɛ otwi do kenkan Amos ɛɛ Amos bi a. Otwi do ma asomdwee. Chapter 2 9. Yɛka chapter 2 verse number 9. Ofi yi ne nkyekyeree enyimnyam no bɔsõ asen nkan no dze no. Ase ɛɛ daa no kremu bi from ɛmɛ wɔ tɛmɛre. Ɔsɛ ɛmi na mɛsi kaaba na ɛmi na mɛsi kaaba na na mɛsi na na mɛ gyina ho bɔ yɛ sɛ ɔbɔ ɔbɔ mpo. Na mɛ kaa kyerɛ no papa yɛ kaaba bi ɔsɛ yɛ kaaba yɛ kaaba yɛ dɛn sɛ wɔtwa ho. Na kaaba yɛ koro tee ɔno ara wɔ mɛka ɛnɛ yɛ bɛkɔ mu na wɔahu. Mɛ yɛn kɔ 316 ɛne kan hyɛ asɔ hɔ nsa na. Ɔyɛ nwoma. Nsa mɛka nwoma mu sua ade. Quran chapter 3, verse number 96. The first house ever to be built as sanctuary for men was that at Mecca, a blessed place, a beacon for the nations. In it there are clear signs and the spot where Ibrahim stood. Whoever enters it is safe. Ɔbrɛ wɔ kɔ obi a bɛnya nkwagye. Ɔreka nkwagye a ahemma ma asema. Ekɔ hɔ a bɛnya nkwagye. Ntsi dɛm Nyankopɔn ne fie yɛ ebiasa yi, papa, maame, ɔno na ɔdze nyimpa bɔkɔ ahenman mu. Yesu bɔ Yesu bɔgyina ɔka wɔdze daadaa ho. Ɔno ɔnntse dɛm koraa. Yesu Yesu mogya. Yesu bɔgya Yesu bɔgya na wɔka kyerɛ mu dɛ ɔno na ɔdze ɔgye wɔn nkwa no, ɔnnyɛ nkwa biara. Adze ɔdze nkwa ne. Hɛn na ba a wobɛgye wo bɔn no efi wo do na owu enya hɛn ma akɔ. Ntsi Nyankopɔn ɔyɛɛ dɛm no. Ɛɛ, atse, ɔse the first house. Sɛ obi na ehu first no pɛ na ehu ebi wɔ hɔ bio. Aka asɛm a meka no. Ɛwɔ adze, ntsi na menye hɔn hyɛ mu a, meka mo na menkyerɛ mo adze. Nyimpa na ɔreka asɛm. Ɔse, oh, obi a Nyankopɔn ne fie a ɔwɔ wiase, ɔno dze ɔwɔ Mecca. Ɔno de nkyɛ asɛm biara nyi hɔ. Na ɔsi Nyankopɔn ne fie a wodzi kan sii. Ɔka na mpɛ ne ho ebi wɔ ekyir do. Nyankopɔn fie a odii kan sii yɛ no. Ɛhɛn, ɔno nye dza ɔwɔ Mecca. Na ɔkyerɛ ɔdɛ ehu dɛ bi so bɛba bio. Ebi nso bɛba. Sɛ Kaaba, Nyankopɔn ne fie a ɔwɔ dɛ ɔba wiase na Kaaba. Nkyɛ asɛm ɔka dɛ Nyankopɔn ne fie a ɔba ɔwɔ wiase, ɔnye dza ɔwɔ Mecca. Dɛm na nkyɛ ɔbɛka. But ɔannka dɛm. Ɔsi Nyankopɔn ne fie a wodzi kan wosii. Wodzi kan wosii. Ɛnna dɛ ɔno na wɔma ka. Ɛnde nka wɔkɔn wɔn nti eyi yɛ wɔma kasa paa mede ma wɔn. Saate. Obi a ɔkɔ nso onim so mfasoɔ bi ɛno ano sɛ ɔkɔ ne saa. Obi mpo sɛ fi soro ba yi. Nso maa ne pɔ mu tamale. Ɔsɛ mi mi dɛ kaa wɔ fi soro ba yi a na mɛsɛ maa yɛ bi wɔ ha. Nzapaka nyambɔtɔ kaa wɔ mfi soro baabi. Na mɛhyɛ ase na mekyɛkyɛ. Ɔsɛ ee saa wonim ho asɛm saa mafɔ mafɔ hwim na odi mu do fon no. Dɛm nkorɔfo akron no a wodzi kan baa no, ma ɔtɔ do nnan, ɔno Nyankopɔn maa Mose kaa ba. Dze Gad mpo baa na osi hɔ. Iyi ntsi na wɔsɛ ofi sor baa no. Ɔsan sɛ nyimpa baa na adze nnsi hɔ, na Mose so adze ofi sor bae. Na amma annka obiara nnyim ho hwee. Ntsi yɛkɔ Second. Second Chronicles chapter 6 verse number 20. Ɔse dɛ w'enyi bobue wɔ ɔdan yi do adzekyee na adzesaa. Ɔhen Solomon no so osi dze wiei no, osi wiei na ɔrobɔ dɛm mpaa yi. Mekyerɛ bea a woara ase dɛ edze wo dzin bɛtsena hɔ no do, dɛ ebetsie mpaabɔ a w'akowaa bɔbɔ akyerɛ bea yi do no, na tsie w'akowaa na wo man Israel ntotoserɛ, aber a wɔrobɔ mpaa kyerɛ bea yi do. Nyew, tsie no wɔ wo tsenabea hɔ, mekyerɛ ɔsor a, na sɛ etse a, fa fir. Atse, atse ɔkã Israel nko. Ɔno ɔkaa ma n'ankasa no nkorɔfo nko. Nna Ghana yi fi ha wɔsɛ kɔ Israel, kae dɛ wɔ hɔ. Me tsee mpo wɔsɛ ɔman panyin ka bɛba akɛse bi wɔ Israel, ɔnnyɛ nokwar. Israelfo wɔnnyɛ dɛm adze wɔ hɔ. Dabi, hɔn wɔnnyɛ wɔnnyɛ biribiara ntsera, ɔno nyinaa yɛ abosomsɛm o. Daakor Israel nye Israel ama bɛbɛyɛ dɛ ma wɔregye kɔbɔ bra. Dabi, na ɔyɛ wɔ ekyiwadze. Saa ate, ɔyɛ ekyiwadze. Ɔnntse dɛm. Ntsi owiei ne mpɛ ɔrobɔ ni, ɔse ma Israelnyi biara Na Israelnyi biara a ɔbɔ dɛ ahwɛ bea do no, ɔno bɔn kyɛ no. Owie kɔ Nyankopɔn ma no ansa. First Kings chapter 9 verse number 3 Na Ewuradze see no dɛ, Matse wo mpaabɔ na wo ntotɔserɛ a ayɛ no wɔ m'enyim no. Mayɛ ofie a esi yi krɔnkrɔn dɛ medze me dzin mbɔto hɔ daa, na m'enyiwa na m'akoma atsena hɔ daa nyina. Atse. Ntsi Nyankopɔn ne fie no a ɔwɔ hɔ no, ɔse ɔno Nyankopɔn n'enyi. Na n'akoma osi do. Na ɔno na mɛka kyerɛ wo dɛ, ber a Abraham, Abraham ɔbaa no, nna kor no a wodzi kan wosii no, ɔdze Noah nsunyi no baa no, obubui, na ɔkɛɛ no foundation. Ɔno, he, beebi meyɛ edur yi na Nkramofo wonyim, na mbom maakã dze wonyim ho hwee. Nna Nyankopɔn kaa kyerɛɛ Abraham, ɔkɔ kesi dan apesi ɛɛ foundation no do, na ɔyɛ adze betsira torch wɔ so, odzi n'enyim dɛm ara, odur hɔ na ogyinae. Na Abraham ohun dɛ ha adze ni, na osi dan no si do. Na osii wie yi, ɔnye ne ba Ishmael na wosii, obiara nnka ho. Ndɛ Christianfo yɛ a hɔnho yɛ hɔn sew ara ma Isaac na wɔkɔbɔ afɔr, Isaac na wɔkɔbɔ afɔr. Oh. Sɛ Isaac wammɔ afɔreɛ biara. Yɛn na wɔde kɔbɔ afɔr. Ishmael na wɔde kɔbɔ afɔr. Abraham wɔde ne ba Ishmael kɔbɔ afɔr. Yɛ Isaac bia. Ne nyinaa ma yɛkɔ mu a wɔankɔ bɛtena ase mpo asen mada. Saase Abraham ɔtena Maka na ɔbɔ ne bra. Nti yɛyi 21 Genesis 21 ɛ kankan ma ho. Ɛpɛ mo bɔ mo kyerɛ wɔn kakra. Bɛ Kristofo wɔyi wɔn adwene fi dɛm kasa no. Ɔsan Yesu bi ɔka a bere a ɔse bere a Abraham ɔde ne ba Ishmael Yɛkɔbɔ afɔr no, nna Israelfoɔ se, Ah, ɔ papa ebɛn asɛm na yɛkã yi? Abraham yɛn ba Isaac no, ɔse, Dabi, ɔnnyɛ Isaac no, Ishmael. Nna hɔn nyinaa wɔpa hɔn ba ara kɔtow abɔ no. Wɔbɛkã nokwasɛm no, na hɔn bo efuw. Abraham maka na ɔtsena abɔ no bra. Genesis chapter 20, 21 verse number 33. Na Abraham tsɛɛw samaris dua wɔ Beer-sheba, na ɔfrɛɛ Ewuradze, Ɔdomankoma Nyankopɔn ne dzin wɔ hɔ. Beer-sheba, ɔno nye Mecca. Ntsi Abraham ɔnye ne ba Ishmael wɔtsenaa Mecca. Dɛm ber yi nna Hagar so so, Sarah so ɔnye ne ba wɔtse he, 25 ɛ, hɔn so wɔtse Canaan asaase do. Ɛsɛ Abraham kɔbɔ apra, hwan na ɔnye no kɔe? Sɛ nyɛ Isaac na yɛnim no. Ahaha, ɔnte dɛm koraa. Saase, ɔnte dɛm koraa. Ɛwɔ 25. Genesis 25. Hmm. Ha neɛ ɛkyɛ sɛ efi ha yɛ dɛ na megye sɛ wosua adeɛ. Ahan. Ɛɛ bra. Ɛɛ wo haw biara no yɛn nyinaa yɛkɔ. Sɛ yɛnim sɛ biribi wɔ baabi da. Na sɛ ɛɛ na kyerɛ sɛ nsuo anaa bosuo tumi tɔ baabi faako a kurom hɔ nyinaa ɛntɔ anwanwasɛm. Kyerɛ sɛ maboto koraa wɔ hanom sei. Ɛdeɛn na wotwɛn? On the 26 December to 2nd January yɛn nyinaa yɛnkɔ Ekumfi Etuam na yɛnkɔgye y'ayaresa, yɛnkɔgye y'ahotɔ na nneɛma ntumi ntu mpɔn mfa mma yɛn. Esiane sɛ yɛrebrɛ paa. Yɛn anomfoɔ a yɛkɔ wɔn hɔ deɛ sikadie no ara o. Sika na wɔn agye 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 nso wɔn nni bi papa biara de ma yɛn. Nyame somafoɔ awie berɛ yi Nyame ayi no sɛ ɔno ɔmmɛyi yɛn mfiri mpokyerɛ mu. Yɛ haw biara no, nea ɔpɛ awareɛ, nea ɔpɛ awoɔ. Obi sɛ na waware akyɛ ten years nie, ɛba koraa ntumi mfiri mu mma. Ɛdeɛ bɛn paa na wotwɛn? Ɛno nti ɛna yɛse 26 December yi a ebinom sɛ Boxing Day no, pakyɛw wo deɛ fa kɔ ɛ na kɔgye w'ayaresa. Gyae trailing bebrebe no, meekɔ Labadi, meekɔ he no, mpakyɛw yɛnkɔ na yɛnkɔgye yɛn nkwagyeɛ na ɛyɛ ɛho hia paa. Okay. Genesis chapter 22 verse number 18. Sɛ asɛm wɔ ha. Ɛwɔ mo kan atwere Abraham na ɔte Beersheba. Bible no aka. Ɔse, na w'asefo mu na wobehyira asaase amanaman nyinara, osiandɛ etsee me ndze. Na Abraham sanee baa ne mberantsɛ no nkyɛn, na wɔsɔree, na wɔbɔɔ mu kɔr Beer-sheba. Ma yenhu adze kor a nna wɔreyɛ. Kɔ sor kakra. Dɛ wɔbɔɔ afɔr no, afɔrbɔ no. Genesis chapter 22 verse number 9 going. Ɔse wodur mbrɛ Nyankopɔn kaa kyerɛɛ no no, nna Abraham sii afɔrebukyia wɔ hɔ, na osiesiee nyena Seesei a mereka yi, ɔwɔ Mecca. Bea no a Abraham ɔdze no bɔbɔɔ afɔr no, ɔwɔ Mecca, wɔfrɛ hɔ Mina. Kramanyi biara kɔ Mecca, ɔkɔ hɔ ansaana ɔaba. Kramanyi biara kɔ Mecca, ɔkɔ dɛm bea no ansaana ɔaba. Obi bɛn sɛ wo nyɛnko anaa yɛ yɛ besen, wɔka hɔ asɛm akyerɛ wo. Wei dze yɛ bi kɔ. Na ɔkyekyeer ne ba Isaak na ɔdze no too afɔrebukyia no do wɔ nyena no do. Na Abraham tseen ne nsa na ɔfaa sekan no dɛ ɔdze ruboku ne ba no. Na Ewuradze no bɔfoe fii sor frɛɛ no na ɔsee dɛ, Abraham, Abraham! Na ɔsee no dɛ, Emi yi. Na ɔsee dɛ, Mma mmfa wo nsa nnka abofra no, nkyii so mma nnyɛ no biribiara. Na afei na mehu dɛ isuro Nyankopɔn. Susuampa dɛ ɔwo annkam me ho ba wɔ wo ba kortoo no ntsi. Na Abraham maa n'enyiwa do na ɔhwɛɛ na na kɔ hwɛ. 18 hɔ. Verse nɔma 18, Na w'asefo mu na wobehyira asaase amanaman nyinara, osiandɛ etsee me ndze. Na Abraham sanee baa ne mberantsɛ no nkyɛn, na wɔsɔree, na wɔbɔɔ mu kɔr Beer-sheba. Wɔkɔɔ Na Maka. Abraham Hwɛ tsenaa hɔn na nso. Beer-sheba. Abraham hɔ na ɔtsenae. Ɔnye ne ba Ishmael na wɔtsena hɔ. Dɛm na Sarah so wɔ he? Obi na te hɔ. 23 verse 1 Ɔse na Sarah ne nkwa mmere yɛ mfe ɔha aduonu esuon. Sarah ne nkwa mmere mfe nye no. Na Sarah wui wɔ Kitsreba, ɔnoara nye Hebron, wɔ Canaan asaase do. Na nso na Sarah so wɔ Canaan. Na Abraham nso te Maka. Nti kɔ do. Na Abraham bae begyam Ɔsɛ Sarah Abraham na baa. obesuu no. Ɛho, dɛm na wosusu adze no o. Sɛ ɔka no ɔbaa pɛ na ɔkyerɛ na onnyi hɔ bi. Ka tena ase. Ɔsɛ Abraham baa bɛgyam ne yere no. Sɛ ɔka Abraham baa bɛgyam ne yere a, ofi Maka na ɔbɛ. Ɔfiri baabi na aba. Yes. Na Maka so na ɔyene bɛ Ishmael wɔn wɔn ɔbɛ. Okay. Nti wɔn na ɔdɔn kɔbɔ afɔre. Ishmael. Ɛkɔ 17 wakɔ akɔtena dɛ Abraham nankasa ɔyene Ishmael na ɔyene maame Hagar. Okay, gya ho wɔ Beersheba. Nti dɛm na ɔte. Ɛyɛ ne yɛbɔtwam ara. Ɔnyɛ ɔpɛ da koro abɛkyerɛkyerɛ wo. Ɛho, eyi nyinaa na Yesu reka dɛ, nsɛm no a wɔkyerɛw no sum wɔ mu. Na Nyamesom pono baa, na wɔba abɛkyerɛ mu a, ɛkaa wɔn nsa ase. Ma yɛnkɔ John 4. Sɛ asɛm a Yesu kaa wɔ ɔsom yɛ abɛɛ ho. Nti, ɔra, nyimpa bi wɔ hɔ a, ɛyɛ ne dɛn, owu no ara na ɔbɛwu akɔ ne gyam. Na ɔnsesa da. John chapter 4 verse number 19 to 24. Ɔsɛ ɔbaa no see dɛ, Mo wura, muhu dɛ eyɛ nkɔnhyɛnyi. Hɛn egyanom sɔr wɔ bepɔw yi do, na hom dze, hom sɛ dɛ Jerusalem nye bea a ɔsɛ dɛ nyimpa sɔr wɔ hɔ. Jesus see no dɛ, Ɔbaa, gye me dzi dɛ da no reba a nnyɛ bepɔw yi do, nso nnyɛ Jerusalem na hom bɔsɔr Egya no. Hom sɔr dza hom nnyim, hɛn dze, yɛsɔr dza yenyim, osiandɛ nkwagye fi Jewfo mu. Yesu no rekasa dɛm no, kɔ. Na dɔn no reba na hɔn enyi edu, dɛ nokwar asomfo bɔsɔr Egya no wɔ Ɔse nokwar sunsum nye asomfo nokwar bɛba. mu. Nokwar asomfo no bɛba. Hɔn a wɔbɔsɔr Egya wɔ sunsum nye nokwar mu, ɔsom a wɔdze wɔkã wɔ tsirmu, ɔno wɔpɛ no sunsum mu so. Ɔse, ɔse dɛ bɛadze. Na yinom dɛm na Egya no Ɔse hwehwɛ dɛ dɛ monsom n'asomfo yɛ. Nyankopɔn ɔpɛ o. Ntsi ntontom som yi, nna Israelfo, Israelfo, Israelfo hɔn hɔn dze no wɔ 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 wɔbɔ mpaa dɛ, Sesei de bɔbɔ, wonyim dɛ aba. Dɛ Nyankopɔn bɛma Elijah no dɛ ɔbɔto hɔ ansaana oewu. The Jewish Principle of Faith, number 11. Also, I believe with perfect faith in the coming of the Messiah. And even though he may tarry, nonetheless, I wait every day for his coming. Dɛm bia yɛka na m'asɛm no, wɔn nso wɔsɔ abɛkɔ. Ɛwɔ yera nyimpa ayera. Enti nokwar som, nokwar som, the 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 true worship na waka aka ɔna na abɛ. Na aba no. Okay. Hebrew yi ka nokwar a adze a ne mu edur anaa na ɔsom. Ntsi na wɔka wɔ 16 for John 16 12 dɛ nokwar sunsum no bɛba. Nokwar sunsum asɔfo wɔdze susu kronkron a susu kronkron wɔho asɔfo mpo dɛ hɔn mpo na wɔama ɔman ase koraa osiandɛ nkɔnsɛm nkotsee na wɔnenam ɔman no mu. Ɔbɔnsam so n'adze a ɔbɔnsam ɔpɛ nyimpa a ɔsɛ ɔrosom Nyame no onnyim asɛm a ɔyɛ nokwar, Nyame n'asɛm a ɔyɛ nokwar. Ɔbɔnsam hu ara a ɔfa Onyankopɔn. Na mbom sɛ asɛm no a eso wɔ wo mu ɔyɛ nokwar dze a ohu ɔmma wo nkyɛn bio. Ntsi nsɛm a asɔfo rekyerɛ members nyina yɛ ɔnnyɛ nokwar. Tsie asɛm a ɔreka ha. John chapter 16, verse number 12 to 13. Mowɔ nsɛm pii ka kyerɛ ho, na ho renntum nngye no seesie. Na sɛ ɔno nokwar Sunsum no nya ba a, obegya hom kwan akɔ nokwar nyina mu. Atse. Dɛ ma ɔka no Barnabas no ara, dɛ nyimpa no ba a, obeyi sum no na ɔdze kan ahyɛ mu, na na ɔaka he, ɔno nokwar Sunsum no ba a, ɔbɛgye hom kwan akɔ nokwar mu. Dɛ no ma ɔnnyɛ nokwar ma nyimpa dze w'adwen kyerɛ wɔ Bible no mu no, ɔba ɔbɛ ɔka nyɛ ɔka na wɔnye no ko. Ɔka wɔn nsa ase. Na wɔn akaka yɛ gya wɔ soro wɔgyina ho nso a. Na na yɛ nyimpa. Owura bɛnya ahema ma akɔ. Bɛyɛ de akɔ ahema ma yɛ. Obi da anadwo a ɔbɔ yɛ a ɔsɛ wie. Bɔso da ne ne ntwita wo do. Wɔtaa wɔ do daa. Ne nyinaa yɛ kasa bɔne a wɔka. Na ɔnkasa n'ankasa ne ho akasa. Ɛna ɔka kyerɛ dɛ me nokwar sunsum a ɔba no, ɔnnhyɛ no ho nnkasa o. Ntsi dɛm kasa no ba pia hu dɛ ɔyɛ nyimpa n'asɛm na ɔreka. Na biribiara a wobɛte na ɔbɛka, na Na dza ɔrokɔ Nyankopɔn so dɔ ɔno ara yɛ ɔbɛkyerɛ wo. Sunsum Kronkron. Na sɛ Sunsum Kronkron so na ɔreba a, na ɔsan kɛsɛ asɛm afi Sunsum Kronkron hɔ. Ɔsɛ biribiara.